ene be wo hɔ nyina nye ni nyina si ni trase udo we bi kura na ase me ne ye baako ne nipa we de me ne na e katiri nsem no hwe yie ase we nipa wo suma sem ene wa ho de Ayafo Nyansapo kasamfonyini suni ya matena se mwakwa abademo baso midini ya busu apanyi no wusu aduomi sede de bia ye no ya tena se nso de ne mpanyin fa adwen ye ne mpanyifo na ebesi nkonwa na de o makyekyere Nyansakwa aso no yenso yesane no badwen ba kwa so na ye de amamo subscribe say like na fo adwen che fato ase fama sede de bia no oye no ewo mesere odu ba bi na onse se bonkum no nko ya adwuma a na de akyem ya bonkum me brepa e me hu za ne nkrofo comment nya bo apayo o ha abun se na me refim o eno kura de we mu star so mark mu de kura nye yi o FM yi sa na edi bonkum kasa eto da na so o mo be woman ba ko wo ya fidi ase oba won hwe de ekoso no no atie bi no afafutu bonkum na ne hia no wono wa na obehwe wo enmia ntimi nua ba nya bo apayo mesrewa ya na refi ne ba ne no ano no abrewa akwa abai ya nya do so ho ye de nyame tumi wotufu atu video ya na nemu ne bi no matwitwa na ne nam TikTok Facebook Twitter tese tenten fidi e fa so a yedi nkomo nkomo sresem ne ade anya futu SM di free so ene nsem bebre ne de na nsan ne ye gentena ha pa obi so enya se bon wa wesi me hu ha na de asende wesi wa hu ha ye de asende ti ene de ye ba ya nkasa pa se ye ba mu asane mu yi ne nsem no wachechim na ye futu pa nti ene de purely advice ene ye ba ne abepa free ho enti Nyansapo ahwefo ne atiefo ene ye ne abrewa betanse a enkomobo ne nyina eye ahweyi enipa otiwi ase e de ne wo se woyo ebim se ni sika ye pa se obenya sika wo de nya abotre ne abrewa nsane mu ne emu bi wo suahu na ye de betopono so na afi ya hwe so obia wode nasam eko opanyini bi anim no sai ne wo se woyo e wo se obia na wote nasama na wate asim na wode eko ene ade ye bedi hu nkomo ya hwe abrewa mame mu akwa babiem mame ni kan fa me de enye mfato ho na yenko bese fi champion mi ni edunan no mekoye adwuma e wo radio so anamapom miduru adum pizet no me yesa me foka no na kyese me phone no nka me ho eye me to aso be semprensa inshanka mi sister wato anano mo nse do ampofo anyankopon fa kransie ene me koka ya enni na wotwe na wasa atofo fra ma me enni bosome na ekọ ti eda no mani brepa because na ye de to so miensa enti de me ye ne se ene mani namu no ma hwese bia mani bebo so a me na ma na mkoshi abrantie bi wo pizet wono mo nookrafo asem obeka say black market you e dey first cabra na yin kwan madwen chi cause na me say dey so obi dia na yi ni sesi a timi yam hye me na me say kam timi say hey ono so ye kromfo wo wi a obi fon fine timi ni di fon na no ampa wo yi nipa no picture chem say we kura sesi a na meji na me ka chen say sika na wo me ho no nso timi ko Prudential Bank na makoyi sika na me de abre no e no so wate ti ogina adum pizza to no on se kwan na e kosuru sei no o maye akbia na omugina mu eton ade wo ho eho no ogina na me koye sa me ko nyina no no so e monitor me sheda kofa ho call Central Police Station and am call report say ma chekromfo ono ade numa sam se wo wi a obi fon o ton de ama me ene a police fon so ya ade yi nipa mienu ba ko se police uniform ba ko nse uniform ti de o nse uniform no na ben me pa na one me ko na de o se uniform no so ateka akiri ye koya nti oduru ye beduru ba bia akinima abrante ni gina na ono pe ba bi ko gina sa na mso ko ja fe nduru na abrante ni honom na me gina ototo mani a sa na ono nso gina ba bia mso suspect me sa hwa me bibi sa to ni gina ba bia wo hwe me e kire me hu ya nso aba na o oh wache ade na dada ade e hwa na me bo mani kire de o nse uniform na wate ne ho be ye kakra no bo mani kire na me bie me ba ngam se me yiska me delay taxes ese me yiska no ese me nyi ena de onhye uniform no ben nti oba ya nam se papa oni ene ye na de onhye uniform no so kan ho ne de ne call central ye do Central Police Station no anajo be se 9 na police for no e ma no e kan na sem na me so me kan ma sem ampa ye frɛ na ye se phone wo wi ampa
e obi de wo se nipa na beje e na omode ne to emu se me nko anopa ne maba abrewan se ntwa adwuma me sori ahoma da me news bia na macha sa tempo de na msa ye cleaner sa pepa boss fm because ni ntua meka se newscaster tinaje se eno na mafatuma afi na me ru adwuma no enti ahomache no me nsa abo apɛ mu na me wo kayetia edum pz me bag a na ka me ho a me ko police station no eno na me de ko adwuma da bia enti na bɔ machi me tisi ma me kwa me pentam hu yan so obi aso me bag na chi sei me da me ho na abrante a oye kromfo me kura evidence ya de aba mpamu amade ho adanse so oye kromfo nti mo de na to me nkwa no pa me mra no no ono no mo gya no anajo no me brechi ya no mo gya no enti abrante ni so mo na me da amani wo na eno ama ya chim nam se me na me kura mi asanteme ma minima ba bia o me firi se hweka mu na matia sisesi e me ko abi nchi akofa ka ato so me ko serem minima ba bia no se ugidi abrante ni wo se wo eno abrante bi me ya che me bag we ya na na ebo na chi nam so me wura enye me ya minima ba bia me ya wo me de me ya chew no se sa ene ekoi ene uja me bag ni me kono still na abrante ni timu ntene enti me twa me ni kakra na ogina wo hwemeti kosa so se abrante abra me ka dia besi se enipa bi wo hon ma ye report no ko ebia ba bia ade na sam kono no nim de woni mpanyimfo twa kan omo se nya madwen na ye fast ena nka wo kura wo ye se na wo enu na ma ye chiri we ena won na man ke bia nka omo nso nam se ka wo mo kokumi wo ho sa abra ni cruise gyina wo enti me ka dia besi so se abrewa e wo se wo bia na ye twa no report wo say na wo se yesi kono ene o se na me kan se nti ye Ghana ye Ghana hey bibia na ye aya se bisa o se me kan sa asem ne na o hene nti ase ede so wo du wadwene ye se emra wo Ghana ya himfi timi wo ho ye hie mu inokura wo ye ntem a amanyofo tumi wo ho amanyofo ensu wo tumi ayonkofo ena me ka so oyi wadwene se emra wo ho ya himfi tumi wo ho amanwe semu ya yonkofa mu ye tira se wo fie kura no kura wo ho wote ho asa na wo so sesen ho na ahe nanka aden yeti wo meyim amandwosem MP4 ene de wo po mampanyini ene ade na yemfi akomam na yenyi nipa na gese ye adam de efiri wona me ka kire me ho se me kote se Ashanti Regional Police Commander na se IGP mpo obi bon ho poso obeku na me nkoka da because me koka hwe amentwemo ne ya jase nipa no wo no obeku wansa ewiase ye wo sesei no ene be wo hɔ nyina nye ni nyina sini trase unsa biribi mi tu dwum bi se jame kusu kwase ekɔhwɛ to ene obesa to biom no ato aso onse say di po boss adwum du ofiri bo kanche ha tete hɔ na na glamophone pawa no woto ye onse ejame kusu kwase ekɔhwɛ ejame kusu kwase ekɔhwɛ busua wɔ hɔ a na mpaye wɔ mu ejame kusu kwase ekɔhwɛ ebusua wɔ hɔ a na mpaye wɔ mu ejame kusu kwase ekɔhwɛ dua jama no na homa no enuru minsa we sei esu ebeti bi ebua fa aha koka ba bia bewe afa kwayi fa ha nyina na ejama nko a na wɔ hɔ enye de kan ni yetimi tidigu bode so ana banche so na ayese menkeni ya de awufu no eno yetigu menken so ana banche so ana aye menken no na ye de awufufu no say ejama ba bia wo no ba ko pe na wo hɔ a bia ne hini bi na homa no bi sei ene wo hɔ enso se de ebua de akoka no wo be ka se dua yi die ebumu na wo ya asempe ne wuro asia na akɔhwɛ a ɛhɔ na abehunu saa dua no na homa
Ete sɛ abusua yi wo memu a yiwo yi. Wo hɔ a ase kwabla kwabwa kan sɛ abusua nte sɛ kwaye. Gina ho na wo to ani ebum sɛ etu. Na abɔ mmɔden na awura mu kwa be hu sɛ dua bia wɔ ne sibere. Ene wiase a yiwo yi obi a pɛ ne de. Empanyi eto ye wɔ dinkra yi bi sɛ funtum frɛfu ne denkyem frɛfu. Wo mu nyinaa yɛ furu baako. Enso ye didi a ne yɛ pere. Obi a sɛ wɔ pɛ sɛ etwitwi ne minimu a ne de. Aboa no gyina hɔ baako. Na nsa mienu wi wa na mienu wi wa ha. Na furu no bom baako pɛ. Na ne tiri wa ha na ne tiri wa ha. Enso aduane ne yɛ pere. Sanka baako di na o meye a nya afukuru ya. Enso ni hɔ saa. Enti ne ahweye. Udo we bi kura na ase. Me ne yɛ baako. Ne nipa we de me ne na ekatiri misem no. Hweye. Eno na mta aka de bia se we nipa wo sumasem. Eno wa ho de. Na esa abrewa de okan de me no de to mi ma anya hweye. Be ye ma dwe se o mamba me fo ayira eho ani brenti me de kopenam kote se obi awia. Tie ne ma mi ache no because oye kromfo. Ekowia che nyame am anka me mom na nka ye beku. Ye be yi wo nkwa kura se emere fie nti me de ko ama mra na kodi. Saa no no so bia na mra no woni mra no. Eni na enyenye nipa no a woni ye ho no ugya woni wo mu ko ba bi. Ohwini obi fo okuta no na so to ntimi nta na o me akwache no. So wo ho. Enti ne onipa so wa nhwe yi a asem beto no emu odu because anhwe ya ba bia bedwane a obekose ho de ye kogye me no ehọ kro ne yebese ayiwu amoama. Okay. Enti nei pa me wo kofo poma me ti hui. Se bibia me bọ no po amde to meti ko ha. Si se me hu ni se wo bie wasem nyina mu manipa ebiri bi besu ade we de me ya apene me se ma ya ade. Ai enso wo hwenso a wo ye wasede kire se wa ya ade pa. Obi ti ho kanfo so wa ya ade enso na ye ne ya. Se makote sa abrewa ebi obi bo ho po se obekun. Na mama be kan che se makoto se Appiah bo ho po se onya obekun. Na wafra Appiah na me nso maba. Na mabo me nkura wie. Mi bo wie ya ka kire wa. Fe na wo be preach Appiah ka yen se enya hwe nipa kum de enya nti wonkomo ngum nipa biem. Na se me no amani awu ase na mbe ka yen se enye se na Appiah bekum yi o. So on fanjo. Afi na Appiah be dwene ho se wo me no nam de. Se na tie wo se me hwe me so yi. Obi anka me komosi anka wo be support me no. Sa me no nam no nim ho ade. Ewiase a ye wo no. Enipa eye hununa. Me papa no waka da bia wo se me kojofojo me nko okodi abe so me hu se kuro ne be nkanka o se sai wo nko okodi abe so we hu se kuro no e be nkanka ene sai woni watene sanyache me usubanya won kan kire ne se ubinyawo a me yo sei ana me yo sei nso wo hwe wanam ntutu ya empie mfiri wano abrewa minya na mema na dura ama na mawu minya na mebo na sum minya na bi a medi natem nanso ohwe wo ne ye no oyobia se de osi ye wade ye fa nipa we ye ne nka mum enke etiri msam kire no nipa we ye ne nka mum enke etiri msam kire no ye se ye nante mpamia abrewa obi bisa sese no eye se sika mom na wo se nipa emena nibere epe ana atumi na ye se de bia ye kan se nka se ye ton tumi na se o maame kura na wo se wo de ne kwa fa no kokoje
na wi abese gina tumi ne so kra akwaje ne na asesa na akoye sika na na asesa ti emaburu mi ani mi pesika ho na wasa ka bibi me wo mbebu yesem pa me di to me hofo wose Sudan na ne breda kwashi a woda ho a obi anan ne fira da bisem Sudan da ne breda kwashi a woda ho a obi anan ne fira da bisem chirim waye bibi a kire me pe oye ye ne ko ye na ne meja ya manaka e kire se me ni usana wo ya ade ye kire sa e wo sa me ye den me da me ho so se me ma wo mfa sa ade no e ma wi me Sudan da ne breda kwashi a woda ho a obi anan no ne ya da bisem ntira de esi na anu bi nti no si ye bi edi na omu Sudan da ne breda shi a oda ho no omu ye se ne oya suru oya Sudan na ndi se oda breda bi kun breda so ni se ne Sudan na ne hie onso afa na ho adwuru obedwane dan wo bi ana wo bi asiri pe na esi panyini ni hwe wo abachen enya abatwe nya abachen abachen so obejao se me so ba jao anase enye bi kura na wo ba bi o che okay enti na wiase ayewo no se de nipa ni si biri sika no se de obi e pe ne ho anya no wan hwe yi sika beton no kure no asem ni enso enam sika nipa ne woni nti no wan hwe ya no aye ne bi okay ni enu nti na meka da bia se enipa wosumasem ene wa ho oden na enye hwe we de enye hwe wo so de ade hu we de enye hwe na ebusun yesa na wa nkasa wonimu de ekore ekofom we de na no kofi wo ya de na so me nka hwe na me ye me hye ye mu de bia yo hye ye nso de o ya na o de ye na aye say ene no wo na no kra ehu ti basa na say wa bre wase wo fom se wo kan wo ne ade a wa ye me sika nko school ade enche so kra na ade ama no okay ade a wa ye me nu aduane kra me ma wo ntimi me kom ne no nkosi da bia wonso wonim yiye se wo prim na koma se ade wo ka so mfa ma no kra ade be ma nti wo mfa ho so na yese metiasie ya emma ono no akwanya amene de opa bi obetimi aka akire wo esan se o ka kire wo no kra wo ba wani na me yose ekowi akire wo boa na wo sa akore pante wo se woni di enti onim se ne me nana me gina nanim di natem me gina nanim osoma me kasa me nko me ye de me ye hwa oboa kasa na no befu obe kasa kikiki ye be fra se me be tena so be gidi na wo pa chewo enya sa esa ama wona na ye na wo panyini wo fie no watotomase akofom na enso so wo ko o ba de wo ye bia wo ye no yese kwa mo asa ameria ne fi samanduku gubeni biem kwa mo asa ameria ne fi samanduku kwa mo de minim se eyekuro asa minim se yedidi anka enye de emonum ye de ameria enim se ameria na se yebunu na de wo se ameria ne fi samanduku ne fi samanduku na asem ho no samanduku ni de samanduku eye obi a wuhuru nipa eno afi biduru eno obetana asan na se obi akọ no duru no hu na no wadwa nti afi foforo no baaye no sa asan ne bereye sa mere obi anko ho samanduku obetana ho nti samanduku ba afi etwa mu nti afi yam sabra wo sa ate nti ene enfa okora bi enko ho obi kura ka so me enko pa asan we asan no mere wako mere we kura ahwe obeka ntemago so enam ade hu ne wo ho ni Abraham makai myself esa akromfo na no mo kota kemi afuto ni bebraba ekwan no kura memfa hobiem Abraham ho so ne simple we am fa me kofi eja
Be me na. Esa samandoku no. No. Tese ne ekwantia. Bi ka che say me fa o da bi ha kwa no nye. Ebonti monka ho. Me ko fa ne sei. Eso ya bedwuso. Me ko fa ne sei ha. Okay. Aha de ye mfa ne sei. Honye nansen ne honye kura me kote hwe pa. So ne nya ahwe ase. Ne nya ahwe ase. Okay. Sem krofu de te ho. Se ye den ti obi mfa ho no wo hu no. Samanduku no. Kwa moasa ameria ne fi samanduku. Enti abrewa enei ede na mabunu yenyo. Ye free se enka ye maame ye panyina ofi na tumi na ewo no yi. Ya papa wo fi a tumi ono ne ekura ne nze oni fie panyina busua na no yi. Bibi esi a eja ye kobɔ na mane na nka wahwe. Nanso atapanyini asem a ode koye no. Ye twen atapanyina so. Kakra asem koye no. Maame ne papa ye ne troka. Ama ye se fie okro omummu abrewa ne papa no. Emeburu se yem focus on yem pesika. Ana se ede ne enyo. Emeburu ahobrase ene no kwaredie. Ndi hia. Ebi atapanyini koye no. Aso wode koye hwehwe mu no bi na me ka kire wo se suda dare breda. Na ade ewu mu no aba papa bi ni na yetwi di si nje. Wo kakra so baade ne kura watu mu nche. Enti setawia ni nyankamago mu wo ho a mo fa adwuna na mo fa ahobrase ya adwune. Ko mo hu di ato kakra. Ena de to panyini. Se de asem no mo papa no maame ye ne troka. Ba ko de yetwi nanim na ba ko de yaka na bata ye ho. Enti nyankamago tua ko se ni tua boba no ne mo amaka no. E de ne wo monye. Nse mo so mo ani da ho. Na mo fa mo ho adwune. Ne mu pe no kore ene ahobrase. Amu de tete mo ho. Na fi obi ahwa penyin di ya amu anu penyin na de ne mu. De won so ye kan na bata ye ho de kora akon. O mi ni ye hwese de university. Sa adwene kan no kora. Adwene no kora nkan no kora na ni obeye no. Enyame na ye bibia. Abro asema ye kan se bisi wo Bible. Mo aja Christopher na mokọ asọrọ kakra ne kan Bible ndie mo be kan na me de me re quotation ni kakra. Ebra obofo no ebe ka che Mary se obenyinsen no awo no. Won se nya Mary nko an oka che no. Na ba konso asi. Na oka Elizabeth on. Minim se obofo no ka che Mary no. Mary nya akokoduro bi se an se na me de me obabu no me mfa ba ma kra ada. Na be de na abam. Bofo no nya abotre ka che ne se ebebem. Emokoye oba akodi okoka che no onu so bisa ne the same asem say me na bede na abem no obofo no ma ne da na imum wono no na wande owukun Sakaria yere no we yi nyame aso ache so yes ni mom nsem ma no yonkodo bi akoye yonkodo yakoye edi oka kire wo baaro no na oka kire ni kunu no wokuru nim so wo ya akokora na yere no so etwa bra no se we die be ye dey na timi abe fi se me yere wo firi me ansi so na mo so kura ahobene abam so e bi kura be ma ne ho adwodo ye dey e na ayesi we die ewurade e no se we to mu akosi abra enkonje ne bebe na ade abofo yi efe sa abofu kura ya na oka che Mary asem kura na Mary nsu bisa wo Mary de won fa no nkodi Mary de woji ne hutu mu se woni kun woni be ma na ada se satem na Joseph enenam kwem so woni nam kwem bo odun nai ene oka che se honhon konkron enyankopon ahode ne be ba so na honhon konkron ahye wo ma na brewa eho no nti bofo yenye fe bofo ye fe asem kure ya abo be ka kire me abusua panyina me bisa we ya me fa me nkodi ye no me ka asem kure ya kire abrewa ma abrewa bisa se ne be de ampanso wanyini papa panyini be man so de ene no ni niema ne ade kura no wo ye nkan se tete tatem bi efi ne nte kokura ne ho adwodo oba de ono kura de no wanyina nitem de obetimi ne be ma ehia na but ono so atwabra wonne kasa ko akiri se wanyini nyankoponi eno se be de na abem ebebem se de oka kire Mary na akọ but wa mo no atomum
Ti obofo na anya fe ho. Wo se wo hu se ejehye no obi a wo ne de. Enti na meka dia bezisi abrewa. Na ese asem no eba ya yenhwe yie because asem ba ko a me meka no. Aye se aduane a obi adi ewu no obi andi anyankwa. Sa asem kro na wanhwe a wo ka dia wo ho be kire wo. Sa na te. Se wo se de obi si aka no. Obofo Zakaria wanka no bone so. Se Mary wo de ahobrase. Mary se me mfa be mada. Na asoso kura no na wo kọbọ afode. Zakaria no. Ai. Ense wo kọbọ afode a wanka so opeba. En wo kire o se wanyini. Aya se bisa bofo se de medre me yiri kura atwabra na be da. Se wa anyi ani a. Ubeto mu kwesi abra information bebe. O kan Mary gidi. Ade na Mary de wan to mu. Mary de wan to mu. Enti han wa ye bias. Na Mary no so kura no. Se kire no Joseph subufu. So hu so wanyem no. Ansa me no na me yira me no na da de onyem sei. Ba ya me afi na me befu akomi fi me no na. Sa abrewa ade me ka ko sina sa asema ye kan kura bi esi Bible mu da Bible kura ye bias. Ti anti se ne bias ndi o ba bia. O ba bia na de bias ni wa anka wo bonsam. Ka Nyankopon se nko no kura na wo so ne tena se. Biri bi me ko to nkofo bi ye de yi bi mopa. Ai. Yesi kwa na mse na we etimi pam bonsam. Yesu kura bonsam so no hwe. Na sa wuro be ye bo wonsai. Okay. Enu na okay. Nti bibi a hyehyɛ ye wo ebra eba enu nti na ese ni pa ma wani da ho. Na hwe wanu yi. Hwe wana montu. Bibi esi na ma witirimu ye o de bebre na kibi na ndi ese de na ndi ese de na ndi ese de hey eno ayifo de tojo onyame yakowa ye sigimbanfo onyame yakowa Zakaria ne ni de nyame ani okansempa de kire Zakaria wanye ani ubeto mumu Zakaria ubeto mumu akosi abera enkomse no ebebe Eze Zakaria de ya no me de to so de to ho oh Zakaria de ndie bofo na antrai to be frank abra bofo na antai ene sisi wa abrabom ene Ghana asetena ye koyi asem kro na me meka no no na obi beka no na obi beko na obi de ani atwena so ebe sa enye fe mom mafia asetena ne abrabo no enya akono nipa na ne bie nipa esugu ne yam ono atimi sa ade amedidi mbe otimi ka se akosua ade de em sa ahyew pa nenso kafra nya hwe obeka sa nya hwe obe kire na ntimi nya odai ai ede na menye o enu ntimi nko ye wo de bob eba na de abotachi abusu abrewa ye sori akọ yenkamfu ano mame ma osima ba akope anase ni tete aduasa ya no mde to pre aduasa omde to mo TikTok ono ka bibi afutu pa mu odin fa manchilima na yen sori so asemu a wo semika emenchire menyina mpanimfo ne nkwala ya nyina TV se asem bi ba na wote a tobo enha wani entuma mpa Amerika echina na wobo akubu wow enye dua nyina ne bofo wote na yese krochu ya mansan ene wo wansane krochu ya mansan yirewu na wo wansan akwajan wenya heye na sekra na ade nkra wo aboti na nkwa ya ase wo de kwai yese wo se iwi ase aye wo no akokọ kra wo biri kude ense mo ewiase ewo no akokọ ne kra na obirikuo ne kra ense enti wote ho a na waya hweyie obi ne ball no nyumo se di obi adi ewuo no obi enyankwa ekwan ya ye nyina ye nam so no eduru ye no obi pai ehwe na so ho no obi di mirika kra otwam simple a wode kọ akwasi kan ye jaa no kwame menko ka bi esanse unnim
senti akwasi yegya ano wonim twaka da akwasi ene ne maame ne papa ntem wo se munyina mu ya papa baako maame baako emade nanso kwame ebia na wo de no beduru ho no na akosesa esesa wanwe na akobo wawofo sobo enti nkoye bi tuhufo bo ho so na ye babu na mo ani mmere ye adwuma na ese mum ye mpesika emfa mo ha na lawyer fo mpoka se wo mo bre court midi ne abuja pani owusu adiomi sika ene bema mo ani mmere na pebi afa bo ataso de ma mo nyina mu ene hwe Adenti ni ebube ne brebe ense si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni mu hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsane ye fa nyansapo abone ntakra na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa Mada woro mantu me ye fe ni din de seyin ni din do Obama akola wa no so pese otrimu usuma ense bratam Fafam ne honhon hia na America sa Sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo ya de ya